keto asa wo hwe bebia ene yewe ya Wesley Methodist eno ewo Kumasi edum bebia Liduefie me Central Prison Kumasi Liduefie ewo no ehope ena saa Wesley Methodist ewo na ene so hwe a eye aseda chenchenche ena eye baafo Kantankrakyi ni nuanom wono ede ba no mabeda wotwedi amponsan se wono ano de ma ono anso na eje ni nyina ye oba panyin fi ahema ofra ne ntuma ewo ne tintimu na enne se de ade ne si akwakoye no yedi kan eka de a kire mo se Otumfuo Otumfuo se Tutu a wotoso mi no ya Asantehene ehini Asante Mera ni nua preko pe ena ene no a okwasem ni ono adi ho adanse se oba panyin efi ahema yi oboa no ne ntitiye mu a ohwe ni bie sanse na wo ye panyini eche no na ekoba ne se ya na kire se wo se wono nso wode nani monyam wode bebeta achi wontimi ntenase enu nti ne ne se mo hwe a openso ne ne se okra wi ne obrawe ma so wode nani ade akire mu wo Wesley Methodist Church wo edum prisons ya na wo beka baafo Kantankrakyi eni ni nuanom Asamponhene nom na afi ata eni ata eni wo mo maka ho na afi wo ma da otwedi ampo ase se eja emu oyade enso no wo mu ni hweka sanse wono ha na de dum wo mo eneni basa be fa na ade ko enne nam so ama Otumfuo so ede nani akire ma wo beboa ama na ase aye fefefe na aye kama no enti eno no wani buso a wo hwe From Methodist in group 273. Oh, in Amigos and Phil. The Bahu shall be craft, a while should the day in the soup.
Chijinafo, Chibe, you cream a kubu. But we jump from Koro, and left from the crowd. Sania, Usani, Modia, or the brain, say a function. We share a radiant. And day. Send Ned Diet Dakasi to see the near shop. With the Aponya shop. The special be free hand. Now you should have the amount. Let's undermine the Ghana. The Mauni lady Aqua, the main shop. Asemwa ene ye dia ma ye se ye nwene ho no ye Yesu Kristo na sem bia o ka de kire esuafo John chapter 14:15 to 17 na asemwa watchro no ni se modomi a muni ma hyede yeso na medie mebisa egya no na wamamo ochiginafoɔ foforɔ a wɔne mo bɛtena daa no kure honhom a wiase ntumi nye no efisɛ enhu no nanso enim no na mo de mo nim no efisɛ ɔte mo nkyɛn na ɔbɛtena mo mo Yesu Kristo ɔne n'asuafoɔ no ɛsan mfie bɛsɛ miensa akakakra bi na branche wafiri wiase. Jesus died as a young man in his 30s. Now, oni n'asuafoɔ no ɛnam no siesie wɔn ɛka kyerɛ sɛ bere bi bɛba a obɛfiri wɔn nkyɛn apɔ. One woman no bibia obehi bia no no ana ye ma wo na edru brevi afei mpempenso no du se obefiri wo mo nchen akono na ofiti ase se o church wo kwa wo be ko niam bi sisie ene ne ese wo mo ye no na repo aka esuafo disohe Yohane asempati di nine no ni mo ba ko no ba no asmo ka che na suafo no se hwe mo mamu akoma ntutu na suafo no abotu ye di wachi abedu sabre na nia wo kiken wo beko na wo ko agya yensen mo mamu akoma ntutu mo nyi Nyankopɔn na me so mo nyi me ni Yesu asemo kan no helpa ekyere se Oyame hom kronkron obegina Yesu Kristo amen na nia Kristo Yesu tiase no oyema ye saa ni nyame kronkron oyama nti okacho se mo mamu akoma tutu oni yaw ti se de mekɔ na mini hɔ na mekɔ a hom kronkron a oba no ogina manamu nia meye no ena obeye nti nia wo no na me wo hɔ hallelujah. Here running a catcher the chef for the set near Ben and I said Bassa a shim will be demon or Jimmy D. Samuel Horn, number 150. Yan Fayani Ehono Nanso Oyemu a son sing Yamen Croncrono or Yanche Yamene. Hallelujah. Emmanuel Yamene. Ochigirafo no amesuma na ba ono nia me wo anka meye no ono ba eno no be obebo mo ho ban obekire mo kwan nia edin ma mo no obegina me banam no wa yesa nia ma nyina asumbe hu nsem
kakra wadaroma mosuma ya no Otumfuo adaroma ota na chire say ni ho dwuma na de kakra misua fa ho de ye free bi negotiation enipa me no anya asem no mo ta so mo abe negotiate na abufuo so aba we can enye yi enam say enipa me no ntimi negotiate ntino you need a mediator obi obegina mfimfini dagonfo nse me ba yi so Otumfuo anyina mfimfini a enka dagon da so ko enebere isan se wo mu me no ye ka andanene deben abudu andanin dani na wo hia obi a obegina mfimfini na waka nipa no mienu abomo aboa won ama won a solution for themselves so they can own it. And this is what the Holy Spirit does. Nyamia sumane say niayen entimi nyen ono oba, he comes as a mediator, he comes as a counselor. Oba so Tutu oba say obi a obegina yentem na nia edin achene so apa so ayeye yesia ense obo ayeme nyame no kokko edwuma na de nyame ase e mo dese mo de shewu ana dabi e mo ya nanso mo wani da so sunku we Awurade bu se Awurade a ode no bae no asa frewon no ode wo mo ode de ko no se Awurade no ode no ko e onne mo na ho nti no so nyame mo kokko one ye na so one ye na mo nti yes ni mo ni before hallelujah and the master mo America che mo an se o ya fe ho to Jesus Christ so ni nya mo ene ewie that is all take us for no 214 is the suit couldn't be over there. Hi Methodist in Tibume Manipa kania yebeka fawre shi Yesu edi kunim timi ya no gare ke fo o se no se fa ho bono amen for what do me to me, son? Brasus, the last things.
Samuel Fumen come when I don't need any young film. Omura, you go to the last stanza. Andrew Kokwa Chimay, Umiaba Charlotte, Yonchi, Ena, Yamame, Ba Penny, Margaret Guatia, the Freno, the Fia Hima, the Yamias of Power, the Dumo, one brim, Aton Safro, yes, Yamese, or Mama Omepa, Sans Wapway, the Kran, the Union. Manina Ayasuki, and Oba Penny, a fear him. Adolfo, my translate, a one pie. Namia Woody, Ma, ye ever family, Andrew Bubu, a Japan, Abawa Charlotte, and she. And the end of 4 Margaret Boating. I suffered a fear him a bed family. Two daughter Charlie Sula Yira. Failage Musu Mawan, the book one antias as a person so. After you would do baby a true swap. For Wusia Concon, Libya with tear fears. One more about who made you joke. But we bought a chili mouse on by now do a suji a travel was here. Wow, would you cook a sia? Yeah, before you want to sue. Watch a chili my red. Waiting Timmy as sick. Wow, we did Emmanuel with our couple only in the water. Rade, oh, crown may have been now near Busia. When Susni at so at Nasu Dream. Obromuna couple. When our boy Yenina and Quaginti, who do buy Jesus Christ to buy at the end, you know, Andrew Boko Japan, Charlotte, the Chi, and the Anna, about Penny, Margaret Guatia, the friend of Fehima, a show of your super. Bobu Nyansa EVP is a woman necessity a red. Yapo, no, a announcement I need to see him. So, it will not enter inside the idea that it means. I'm
Asamponhene apostle. Then Ghana apostle. Yes, so when you go young, the sea, when you are now I trip to the pump to the second around. If they are to our now to be a one going now, so I now up to the upper. Then you are saying, the man is also who Jesus Christ became. It's not a good focus. It's not a good focus. It's not a good focus. The America and America, and this is so broke out in time. Otumfuo, I don't want to know. Now, lady, Otumfuo, so curious, so now I'm kind of saying, now they say, abusua sawhwa di ntia ema edomi ma opemso titia ne mpaboa so tia wa bepie mu ha bie no ene dwumadie ni nyina ena ede abawiye no sami opemso amanimu so wa manimu so de na ese dwumadie no yensu yetu apo tinyansapo aha ena yede mu besie na yatoa so de because so ana like share na ja wadwen chenso efa to efa emaye midi eni abusua pani ousu aduomi